Yesaya tia duonum ngotwe. Tiamu dendene no do ho ma woni so set to bento na kame maimra to ne Yakob fie bone kire wo ewom ohwehwe mi da biara na wo pese wo hunu makwan se jama oye oman bi a wodi asentene ne na wonya onyankopon ahyede no obisa me ho asentene ne wo pese opinche onyankopon wo kase Adenti na yedi mu ada na wunhunu. Ye bra ye nkrase na wonnim yi. Hwe mo adada no mo yo de mo ara mo pe na mo tete mo dwuma ye fu nyina hwe oham ne ntokom na mudidi mo ada na mo bo kutuku etimodin so enya munye yi mo ada yi na ebema wate mo ne wosoro sedi mo ada me pe no eda onipa bre ne krase no ti ni